Afi election ye aga na yakwa kwato aba na sofo ba kwa by elections nsemu dia we ni fima enye yi any prophet Isaac Owusu Bempa sofo we eba election hon komhye de enye wo hyenkom yi pa ne komhye bia so etofom na fi abato ya yakwa kwato kamya yese prophet Owusu Bempa enhye dan si ni pi ne komhye ne hye da ba wonte Ghana fo nyina awe on maso asen wo mani ehwe se de en na papa beka na be na hini na audio bi ni video bi na mbioma ehwe se Reverend Owusu Bempa and of Penny Duncan Williams and they suffer back we can upload any year man penny dada John Dramani Mahama akwa kushim say omoba ye ne ombe bia ama Dr. Mahamudu Bawumia entimi ma medi president if you say I feel you come she be na eba bonti na dodo na eko edema Dr. Mahamudu Bawumia say NPP 48 no person break it be there dance say it's really possible mbetimi a break 8 na ama so Penny Nicholas Duncan Williams any Reverend Owusu Bempa akoka bom asofo emienu akoka bom say yam paibo no mo de beye say ya kwanche no mo de beye enu de obi entimi nche na audio yi eba bonten na OK FM Kwame Nkrumah kese e program so to safra Reverend Owusu Bempa sa papa asem a yete ne ba ne sen na asofo a wo hye nkom si ahene to ahene afei de wono onyonko sofo aka bom semo ba be kan chachante amma Dr. Mahamudu Bawumia ni sori hu so be so be di Ghana mampani no entimi mbom na enchemu a ode ma yi ne no na yeba beti na asa na beti no me kai wo say aha yetu ma Jesus papa page we so wonye ya na femi adoma ne so se na be ya apple bi be bia nsa ebetinya kabusua maye ko ne ko te Reverend Owusu Bempa ne enchemu a ode ba ya efa audio na momonte no papa me moache ye ja o papa na mo bom te sei na me adomo me ho ye no mpacho mo so e boko pa ye de nyame ase enu na me hu ade bie se ne nam social media no ne ade se ye se wonne papa so Penny Duncan Williams yakohia ene mo aye mo adwene se empire amudi be gu fom ne oil amudi be gu fom ama yewura Bawumia enwe no mo ye dan amo be ye na nkomo yi ete se man kama sama yo me da se emse me so anu a me nyane ntie ama emse me mani bi kura de Sunday me na eso mo kano radio station bi na enukuri ni omo se me ne ya papa Archbishop Duncan Williams and Reverend Wangam Assemblies of God Sofu Penny and Asofu bi na yakwakushia and ya bossa apono in fact me ti ya no me hu dwiri me san say bibia say ni ho Reverend Wangam Martinidin ba me hu no da me ne Archbishop inhia wo bebia da na almost say me and Archbishop and Reverend Wangam Assemblies of God Sofu Penny no and ye papa President Mahama and ye kushia yes meeting no papa before God the man me Reverend Wangam and papa Duncan Williams and President Mahama, Papa Mahama, ye share the beer that in my life. And to me, the beer, that's we fear. Omo cow, omodimito, and omudimatem, send me Makwaku Jessica, every baby, na me shankom, say Vice President. Ya Papa Bawumia ne be win election, no, and Makwaku Jessica, and Master Samano, and me Asofu Akushia or Archbishop. Abisewa Mr. Sumina baby a crunch and come and can say ya papa Bawumia ne be win election. Me can you baby ada. Men can you be win election. Oh baby ya. Any pan so would you know how you papa me kwa na afra me se me mra fie na won kan kire me kokko ba me mai soso oh and correct but say ni pan so would you na me say me time Victor Kusibuaten na osofo Victor Kusibuaten ade me munyam na enu ntino me mpene ema vice ema president da na ya papa Mahama ene Archbishop papa Duncan Williams and Reverend Wangam ene akushi akoye meeting me meeting dia me ne 7 penifo akushi akoye
sɛ me se me mani break Victor Kusibuate awo hefa enti papa nsɛm na ɛkɔ so na ɛnyɛ nokorɛ na nipa no ɔka saa asɛm no ɛwɔ sɛbi chama wontumi radio hɔ no menim no ɛna menim bɔne a mede ayɛ ne nti a wɔde makɔtena no ma sɛbi ɔdi matam ɛna me so sɛbi mene obiara ni problem ti the whole thing no menim deɛ ɛkɔ so nti papa busaa me a mate sɛ biribi sɛ ɛkɔ so na mekora me ho adwiri me sɛ biribi sɛ ɛkɔ so nti no ɛnra ɛna yɛnua ne so bɛmpa ne kyama wontumi frɛ me ɛna ɔkyama wontumi ka sɛ ɔno no obi aka akyerɛ no sɛ biribi sɛ akɔ so ne station hɔ but campaign ti ɔno ɔni station hɔ nti onim sɛ biribi sɛ akɔ so na ɔno korɔteɛ na aha de paa nti no ɔmbɛfrɛ me na me so menka deɛ menim fa ho na sɛ nipa no ɛbɛpa me kyɛw a ne nipa no apa me kyɛw te sɛ papa te sɛ ɛme nwanwa ɛnyɛ nokorɛ wobusaa me a na me nipa anim ɛnyɛ nokorɛ da na me me danseni sɛ me ne ɔsɔfo Reverend Wengam no kora menim no mehu ne da I believe so no korɔ te asɛm yɛ a ne te sɛ ɛbɛ surprise no te sɛ mente aseɛ sɛ biribi saa ɛrekɔ so menim adekodie nti a saa nkurɔfoɔ no de me kɔtena no ma wɔmyɛ me saa nti baba busaa me a asɛm a menim ɛfa asɛm yi ho na papa maka kyerɛ wei papa no yɛ na sɛ nsɛm wei bi ba saa yɛ wo nunu hwɛ sɛ hwan na ɛbɛtumi ahyɛ da kɔ create biribi saa asɛ wɔde wo time bi bɛto wo ne nipa bi ntam ne amanyuko bi tam hello papa me say yɛ ana nsɛm wei ba saa wosu mu sɛ hwan ne bɛtumi ayɛ saa deɛ na botae bɛn wɔde yɛ so ɔpɛ sɛ time ba wo ne amanyuko bi ntam anaadeɛ bɛn ɛpɛ sɛ kɔ so nyame anim ni ɔhu sɛ yɛduru apatoɔ ase na sɛ wohwɛ me a me no mayɛ din in fact what time interview kura na obusa me deɛ obɛwi ne election na ana deɛ meka ne sɛ ɛnya deɛ a mɛba abɛka anaa ebi a mɛhyɛ ho nkɔm menyina baabi a ɛnhyɛ nkɔm ɛnkyerɛ party ni party bi nti me no menhu nipa kora a wɔtena ase a ɔno a dwene asɛm mi ho anyene saa atade wei ɛde ahyɛ me ne yɛ papa sɔfo panyin Nicholas Duncan Williams Archbishop ti sɛ mente aseɛ ɛnsa na sɛbi obi a ɔbɛkye no ɛdi baba da wo deɛ latest na woteeɛ no ne wa mo se one wo se wo complain sɛ yɛwura kusi boaten reverend wagye wani munyam two so no mo bɔ mpa yɛ sɛ woni sɔpɛni Duncan Williams bɔ mpa yɛ sɛ ɛma ba omia ho yɛ saa na wotee no pɛpɛpɛ ana me so metee no because almost send prema miti na me no minim manimu nyam kra osofo Victor Kusibuate edge bia nansan kra makoka sa asɛmbu baba bia nansan mi hu video bia ebra yewura Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia flag bearer wode ne nkrata asɛm kɔma isi no yewura Reverend Kusibuate edwa mpa yegu so anu achi yewura imam edwa mpa yegu so na yɛhwɛ bia me ne wadi nkɔmmɔ wɔ ha na wo kora de wo nkyerɛ nipa ɔbɛwe ne ɛdeɛ wo nkan baase nipa a ɔwe ne no ɔhyɛ space me busa space na space sɛ na ne kuwa de kora so hyɛ space ɛti bia nka wɔ kora nka ɛbɛyɛ sɛ bia nka yɛwura Bawumia wɔde adeɛ yi kɔ yi wɔsɛ memfa mmra yɛwura bɛmpɛ na amma yɛwura bɛmpa hɔ na ɛkɔdi yɛwura Kusibuate na kɛsɛ animonyam no ahyɛte kɔ hɔ no oh papa me kura no saa interview na ne yɛ na make space no na ya agro na yɛ nyina yɛ di milimpa won sɛ na sɛ yɛ kasre e ma me kazo yɛ ma pen na do o sɛ space ne space no efe na agro die man kyerɛ sɛ yɛ papa Bawumia ana sɛ bia yɛ papa Mahama na mesrɛw saa adeɛ no a ɛkɔ so ne sɛbi me yɛ sɔfo yɛ papa Bawumia masɔre hɔ waba hɔ more than once sure ɔhu saa adeɛ no ɛno nti no ebi a biribi ni koraa no na sɛ ebi a wɔn a nka nkyerɛ me a
enya no na bema meti yaw akoka se bia sabi mani bre papa Victor Kuzibuate enya denti na nipa no ka wan ka se nya mani bre chief mem so because omde president vice so ko chief mem enya me kwa me no sofo a me bompaye e ma sabi political party bi enya me kwa ena me ti we me ya sofo sabi political party will be a bit in about me chain. Over me chain, sabi me a sofo. I'll pray for you. Oh, nti eme ya sadia menye ho. Na sabi you menye ye. Na obi a shed that na se. Edi a to me papa Archbishop Nicholas Duncan Williams. Na sabi ibinum edi atem abranya no kore nipa na oto no mo ka asem no esia se ye kire se on kire ba bi kura ohun sa de na o ye sure so proof o gidi se obetimi akire because papa nya no kore me say mini abel ma jimidi Reverend Wanga Assembly of God so for penny se minimum no me ye sure so tie kura wono a obeka sampa so for su bempai me nkomo me hunu mpoda me hunu mpoda o enti me je wo chen me ntiase asofo ben na me usu bempa me no makwa kohia awo Archbishop an ye papa sebe president mama ka ho esi da ben asofo ben sofo wan yo sofo wan gam ya mo boni di me hunu mpoda ade chi mo yesa no mo yesa na saying I don't want to talk. Me pesa makasa, me tim baby. Oko ya na ye ku hu fin no me. Na wo so ho asem amfa ansan utia. Binu media di wo be kasa so esu so no ko kasa dodo. Say me tim baby me gine me ho. Me na saying radio kura me kasa. Me kura me tenti radio. Ubusa so for kura me amo a obeka cho. Baby okra na asembi okra mo kura no mo kache me nim de ekoso. What am I saying? Now, the Dientina, much for the atomiso. Send me many Victor Kuzibuate. Many brain said ye. Sabi you. Send me so on a palm farm and chance in Kubis will be Mamma Dianini. Many breno, I will quite bear so. And maybe Comobia, and maybe Comobiam Cotti and one say, who can say a baby, yet she won na. Nkomoni binum nse na nam ne nsa so anase ne wonim hu bi ana na wayenkrofo ana kombetimi ama magyawo saa bibi saa sutu saa oh papa that's mu ye twem ekura men kai ana me kura no saa sem wi me na nwene ho kura bi ba na ye no kura se saa bre no na enam ne nsa so ana na wayenkrofo ana mo ka bia ne kebetimi agyawo me okay me eye obi ene kaye but say no kuru senya no kuru me ntimi nkyere okay minim ene opani bi mum ene ne kasa phone so o kan plane but sabiu me na mini hobi o kan plane say papa no just offer no ansan ye jawo awo ene de no kre ene de bibi say si okay ene de si pa but me pese me teaching semu okay me pese nsem bi atwemu no sa konya ne mu aba da wa ho brasi mu pa me sorry pa say me ma de sansa e de no kre e ma me kire ni pa krokro frɛ me e ka sa se me kire me ampa me frɛ me nua no me frɛ no wan fa me call but papa no atwem am say 3 years kra ni ai me kra no en kama genge ne ho e ma say said you bibi ato acha me tim ba bi me dwene me ho sabe me ye ma sorry sabe me ye mi na me dwuma me no obi ani asem obi ono se o ma pani ya papa mahama amma mi usu ben peska se me mbra me ye bibi emfantia ye president ana ye vice president ni pakrono omra out oso odi wonfa odi okrono mra na odi okrono nkyira baby kura sabi obi pages kama me se wa mo sisi ka wom
Oh, Papa, audio no, I'm saying, said, and tea. Oh, and some of Mukina and Yanokre. You Mukina, Papa, and Yanokre. Men ne a so for piane, your president, in Kushia Bebia, that and Yanokre. Men Papa, Mahama, and the Abu Shop, near so for Biancusia Bebia. It's not true. And Yanokre that. Okay. And Yanokre that. Dear Papa Abu Shop, you may dance in me. Jitu say, dear Papa, President Mahama, Mpo, or Tiasemuya, he will be surprised. Many are so for Biancusia baby. So for Reverend Wengam, and me, and the Abu Shop, the Okrubeso, and me, your Papa President, Papa Mahama, me, Usubemba, Krubes in Yakushai. One fee area bay. Our no so we meeting in audio, no be obebo. The furniture what check our money here. If our check or more. How did you me say ni pasa? We will be more we need more tian what you do to attempt. Oh, almost will be to attempt ya. Go to baby, you know. Then send me some in casa. I send we crown. In fact, may imagine some in casa because I saw phone phobia to me for. Say, me give me the mammy casa. But said the Biana may catch or no. Most station we, because of a young cofa, any me software, one more honest said, minimote, any your papa, despite me, your papa father, Deximo, Mintino, Livini amo premier, Anna Mintuni, and Casamen Casa. Any do tell me so. Said you need to be good in my son. One may sound with Tiswa. Oh, here, your tea auntie. Your tea should be an old one secret. Once and call for fat. No more than nam. Sign, Usubempa. And I want to carry a crop as what I say. As a meme of Bronsam cry, so I didn't know so Casa. Only me wahi. That one or no 2 regions on Wakasa. Only me wahi. I didn't know who good many masters are. Huh? Abba. Papa. Ya nasi ni mfampa ibo. We nyina etbetwa. Oh, but Papa, as I go kasa so for no cross kasa do. Don't kasa do. So in fact, or say ya or say ya pa. That dia woni ho hwe. So mu ye am ten aba many political party bin tam na afede. So me no be any problem. O ten ni me no be antem. Ya tro no maso dwiem. Kama. 10 people and this you may not be any problem. This year, and it's hey. Oh, and the moment you may create yourself, and from a semi. The Papa Yamisha, so what feminine is making me. Oh, I see me. Amen. Enti Reverend Usubempa and the Nasum at General Serious we in Chato so eya or Tehunu so enti more frame ne up more said dear Nambinia. More person a time better on the political party will be and some na aye dear no sano. Now when you're dear from Reverend Usubempa say, oh, do you know Bontino or Nim Honshe, a fee, a quackra or to the baby or general or near Nadrita fee, election, more than a day or Becca sent more. When I more frame up, no more creative stories, editor no solo, Simunina. When Nimbe as 7 December, Enruno, Nanya May, Apijan and Sanani, Betsin in S. Na Adjobro, Abba, my own comment section was saying, and I'll get and see me as if I were in the Salon, me subscriber to me so. And too much age, not notification, but also account. Send a bear upload the baby on Sa a bit to Miaka. Or Facebook on Swa. A too much age, and also I like it. No, I share a dear money, my crowd.